Akwaaba ɛba Attention TV so mo somfo Akua Ntwuwa na saa bere megyina me nan so a ɛde nsɛmpa ɛne sɛbe nsɛm a emu ɔnwon ɛde ba w'apon so ma wanya bi atie. Na meka sɛ dwumakuo a ɛsom ase a mede dwumadie yi ɛbrɛ wo yɛ Ɔbaatanpa Travel and Tour Consultancy foɔ sɛ wopɛ akwantuo papa pa atu a kyerɛ sɛ w'asom bɛgye wo di a frɛ Ɔbaatanpa Express Consultancy foɔ na wɔne wo nni nkɔmmɔ ne nsawosoɔ ɛfa w'akwantusɛm na wobɛkɔ akɔdu ɛyɛ amɔnɔno a w'asom bɛdwo wo paa. Na ɛnnɛ yɛretu fa akɔ kuro bi a yɛfrɛ no Anwea Nkwanta a ɛwɔ Western Region, ae, Takoradi akyi hɔ baabi na kuro bi wɔ hɔ yɛfrɛ hɔ Anwea Nkwanta na ɛɛ mantam hɔ abɛ abaayewa bi wɔ kuro no mu a kyerɛ sɛ abaayewa yi ɔwɛmfoɔ baa ne sa kyerɛ sɛ ɔmpɛ ne ho asɛm koraa, ɔnwenwɛn ne ho, ɛyɛ kurom hɔ mmaayewa deɛ obiara soro, obiara bɔ si so, ae, na abaayewa yi deɛ ɔmpɛ ne ho asɛm a atirimuɔdenfoɔ bi akɔfa abaayewa yi ato ne monaa, ae, to ne monaa asan aku no aka ho. Na wei na Adansefo Ekopie mu kyerɛ sɛ, abaayewa yi wohwɛ ne ka eh, ne nanteɛ mu anaasɛ n'abrabɔ a ɔde wɔ mu wɔ kurom a, ɔnyɛ obi a ɔyɛ hagyahagya anaasɛ obi a sɛbe wasoro anaa obi a ɔpɛ mmɛmasɛm anaa obi a wasoro. Na mmom n'adamfo bi a, eh, yɛse wompɛ adamfoɔ koraa, ɛyɛ den a wobɛnya baako bi a wo ne no bɛdi nkɔmmɔ one two one two bi, w'adamfo a ɔne no bɔ kosua tafere no bɛka kyerɛ no sɛ ɛɛ party bi apue wɔ baabi nti ɛwɔ sɛ wɔkɔ kɔgye wɔn ani kakra, kyerɛ sɛ na ɔyɛ biara kyerɛ sɛ adamfo no confuse no ankasa ae ɛna wahyɛ fie akyɛ ɛna wo deɛ wonnim so ɛna sei na sei na sei ɛna kyerɛ sɛ ɔdaadaa n'adamfo yi ɛde no kɔɔ party bi a kyerɛ sɛ Wɔduu kwan so a na adamfo no a ɔbɛfaa no kɔeɛ no, ɔno dii kan siiɛ wɔ kaa no mu gyaa n'adamfo no a ɔno nnim kaa wura no, ɔgyaa no wɔ kaa mu, ae, de no ma wɔkɔeɛ sɛ wɔn nso nkɔsi ɔno nso, ayɛ sɛ adamfo no a ɔbɛfa no kɔeɛ no si wɔ ne fie, aha, me masi wɔ me fie deɛ a na ɛwɔ sɛ wo nso wotena kaa no mu toa so kɔ fie. Na wei na awerɛhosɛm a asi ne sɛ abaayewa yi Nipa bɔnfo anaasɛ kaaf wɔn a ɛfaa no no amfa no ankodu fie asomdwoe mu ɛde no hyɛ danturo bi mu ɛrepu no pasaa kyerɛ sɛ wɔn se wohwɛ a wɔn bɔ no dɔge bi sɛnea ɛteɛ no ɔbutu hɔ saa pɛpɛpɛ na wei na ɛyɛ papa ɔpamboɔ ae nation prophet one aba mu abɛkasa sɛ sɛnea wahu video sɛnea wɔn si yɛ aban na kyerɛ sɛ ne pieto anaasɛ ne drɔs anaasɛ ne pint koraa wɔn antumi anworɔ. Asɛm a awerɛho nanso yɛ papa ɔpammɔ bɛkasa pɛ na ɛwɔ sɛ yɛde bi yɛ sere. Ne pieto anaa ne drɔso koraa ɔmo anyɛ dɛn ɔmo anworɔ kyerɛ sɛ ɔmo worɔ ne trouser ne ba fa na kyerɛ sɛ ɔmo te ne drɔso no saa na papa ɔpammɔ ka wanka pint o ɔse ɔmo te ne drɔso na kyerɛ sɛ ɔmo de kyekyere n'ano ɛna ɔmo de ne butu a na kyerɛ sɛ ɔmo bɔɔ ne dɔge bi a na wohwɛ abaayewa no to koraa na kyerɛ sɛ n'anim wɔ animuonyam, ne to koraa na ɛyɛ fɛ saa na kyerɛ sɛ n'anim deɛ nti ɛwɔ sɛ yɛhwehwɛ adamfoɔ no a ɔde no kɔeɛ na yɛkye no. Mpakyɛ yɛntie yɛ papa ɔpam wɔ mmra sesie a. Bi afa no na wawuo. Emu nsɛm te sɛn? Odifo mpacho Ashanti region Anwea Nkwanta area mu hɔ. Anwea Nkwanta. Mpacho Ashanti region ha yi ara. Odifo mpacho ababaawa no ɔyɛ obi a ɔtae ɛfa ɛkwan ho ɛkɔ adwuma. Na odifo yɛsɛ ɔyɛ obi a kyerɛ sɛ ɔhwɛ ne ho yie a woma no lift sɛ dɛn ɔnforo car no. Okay, okay. Sɛ ɔkaa no na sɛ ɛwɔ mu yɛ deɛ bɛn dɛn ɔnforo da. Wɔnforo kaa no. Ɔnforo da. Na odiifo deɛ kɔ bɛn sɛ ɔno ara n'adamfo ɛna ɛka kyerɛ no sɛ ɔne. Ɛfrɛ no. Ɛfrɛ no. Ɔfrɛ ne fon so. Patro fon so. Sɛ ɔno ne ne nnamfofoɔ ɛbɛpie eti ɔpɛ sɛ ɔde n'adamfo wei no ka ho. Ɔne na ɔno ɛɛp ɔne ne nnamfofoɔ pie. Ɛpie mpakyɛw. Eti wɔmmra na wɔn nkɔ. Na wɔn nyinaa nka mmom nkɔ. Nti odiyifoɔ mpakyɛw wɔn nyinaa ka bom kɔɔe ɛkɔgye wɔn ani. Odiyifoɔ wɔn reba no ɛna ɔno n'adamfo no a wɔfrɛɛ no de no kaa ne nnamfofoɔ ho pieeɛ no wɔn dii kan sii no. Kyerɛ sɛ wɔn pie kɔyɛɛ deɛ wɔn yɛ wieeɛ. Mpakyɛw wɔn yɛɛ biribiara wieeɛ. Nti wɔn reba no ɛna wɔn dii kan sii saa adamfoɔ no ansa. Ɛna ɛkaa deɛ ɔno tae nam kwan ho kɔ adwuma a Yɛ a ɔnkɔ n'adamfo no obiara frɛɛ no no. Wadaworoma. Aha, ɛna ɛkaa ɔno te kaa nim. Ɛte kaa nim, Sɛ odiyifoɔ. ɔmba abɛsi hɔ no. Ɛba abɛsi hɔ no. Enti odiyifoɔ ababaawa yi ne maame ne n'abusuafoɔ hwɛ no, wapue akɔ, ɔmmae. Enti odiyifoɔ, sɛ wɔn a wɔde no pue yi a wɔdi kan sii saa adamfoɔ no wɔ kwan mu no, wɔde no akɔhyɛ dan bi mu a ɛbɛn ababaawa no ankasa fie. Uncompleted building. Uncompleted building mu a, odiyifoɔ, wɔadi kan afa noɔ. Ampa kyɛ wabutu hɔ kyɛsɛ doggy style yi bi ɛna kyɛsɛ ɔmo afa no a ɔmo wie yɛ ɔmo aku noɔ. Ɔmo fa no na wɔwu yɛ anaasɛ na wohwɛ wohwɛ video na ababɔ no butu hɔ na I have seen the video. Yes sir. Na hwɛ asɛ deɛ obi mpene so na yayere wo obi ayere wo na obi nso fa wo. Did you understand me? Nipa sɛ ɔmo yi ne underwear ne ne panty no kɔ na ɔmo de kyekyere n'ahwene. Ɛno no me nyi ni sa ɛbia no ɔmo tee but ɔmo anworɔ because mahu sɛ leggings bi jeans bi ɛwɔ aseɛ tɛ jeans no wɔ ɔmo pia kɔ fam ti sɛ jeans no yɛ pia kɔ fam deɛ ɔdeɛ no watumi aworɔ drɔs Ɛwɔ drawers. ada so ɔmo tee drɔs no Okay. Aha. Na ɔmo woka sɛ ɔmo worɔ deɛ a ɛno no ɔsɛ mi gyegye agya ne bɛtum mi de bɛtum. Okay sir. Mate aseɛ. Because yɛn worɔ jeans a yɛ worɔ drɔs ɛnyɛ dɛ ɛnyɛ yie. Ɔmo kora ɔmo hyɛ jeans ɔmo ntaa nhyɛ dɛ. Ya ya mmaa bebree nam ya leggings na ɛne ɔmo drawers. N'atamfo na apolisifoɔ akye nana. Pàtó ɔmo akyɛ no ɔno na ɛde saa nsɛm nyinaa ba abɔnten. Ɛ ɔsɛ yɛkye no. Yes sir. Because sɛdeɛ osi frɛ w'adamfo no me deɛ me me mpɛ ho sɛ nipa ɔbɛpem asɛm na nso ɔmpɛm asɛm. Asɛm si a nokora na meka. Ne nyinaa ne sɛ Yes, sir. me wo na wafrɛ me. Wo na wafrɛ guy no. Pàtó ayi. Mo wie nso a mo ba no. Ɛni kwan sɛ wɔn yɛ kɔsi guy na yɛsi wɔn ansa na wɔn asi guy no. Because wo na onim wɔn mo. Wo na anim ɔmo. Guy no onim wɔn mo. Eti wɔn mu yɛ kɔsi madamfo yi. Na ewia mo abɛyɛ dɛ. Abɛsi Mo bɛsi me. Ɔna yɛ hɔhoɔ. Yes, ɔna yɛ wɔ hɔ. Ti sɛ wɔn ama yɛ nkɔ nkɔsi wadamfo na nsa na yɛsi wa. Ne kyɛ sɛ wonim deɛ ebesi. Ɛwɔ nkɔmɔ bi wɔn ne wadi. Ɛsie. Ansa na wofrɛ guy na mena bɛfo kaa no. Did you understand? Ɔde fɔ pàtó mate wase paa. Eti kaa no ne kwa sɛ polisi gyaa no. Yes sir. Na ɔkyerɛ saa boys ne nyinaa. Cause ɔna onim wɔn mo. Wo na anim ɔmo. Yes, ɛwɔ sɛ ɔkyerɛ boys ne nyinaa. Na ɔmo kye wɔn mo because awerɛho. Ɛnokorɛ paa. Hwɛ obi ba. Oh. Fɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛ. Oh. Wohwɛ sɛ me ne to ho koraa na atim sɛ ne to mpo ne n'anim. Ɔde fɔ ne to ho yɛ smooth. Jesus. To ho yɛ very smooth. Awerɛhosɛm. Obi ba awerɛhosɛm. Awerɛhosɛm. Ba ne to ho ɔfɛ saa n'anim. Eti mɛsrɛ nipa bi a ɔgya nkɔsa keka no menyɛ kwan nyɛ m'adwuma. De shape of. Ɛdeɛ na mo pia kɔdie. Oh. Ɛmo bɛn na ano bi da. Jollof ne Ɛnam bɛn na ano bi da. Sista wokɔyɛ dɛn? Anwa Mesaw deɛ asi obi amfa nto ne ho fo. Anwa mu ne mako. Ɛne akokɔ a ɛnyɛ ɔna aku no. Na akokɔ bia nso ɔnyɛ ɔna aku no ɛfɛn sɛ. Akoko funu. Eti saa na ɛteɛ. Mo akwaaba bio ɛba attention TV meda sɛ wogye berɛ ɛtwɛn me sɛ yɛakɔtie papa pam wɔ ae yɛ papa wawo mmaa paa nti ayɛ na mmaa ho ba asɛm saa na na ɔpɛ sɛ ɔdi ma ɔmo paa. Mesrɛ mo ɛnɛ mmaa no a yɛaba nnamfofoɔ no a yɛne ɔmo nam mesrɛ yɛnhwɛ ne yie papaapa. Ebi kora na adamfo yi na ɔdi bitui na ho sɛ fɛs no yɛsɛ bitui na ɔkeka wakeka wɔ ama ɛnnɛ foforɔ anyɛ ato a wakɔtoa nanam ɛwɔ nsoɛ bra kyerɛ sɛ ayɛ awerɛhosɛm papa abusuafoɔ ahwere abaayewa ɔsɔne. Wei no mɛgyina Attention TV so ama abusuafoɔ nyinaa yɛ akɔ na yɛn a yɛka akyire no so yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛbɔ yɛ deɛ ho ban a ɛsan wei ebi nkɔtoɔ makra mo.